ye adwuma ye nuanom information center bebre eta ye che awia yi wode nso ne ma de se ya edi akoniaba na Ghana oman ya na musini ya South Africa mamu wode ensampa ne ensamu a kokobona mu ene de ma adehye ya ewo South Africa mamu ayade ensam ena wode eba Dr. Alhaj Mahmudu Baumia wabapie mu ewo asantemanta kropo kumase mu kagenti enu an madwadefo a wo ho kai na megya hyehye ntino dwumadie bi akoso na ediama wo mu NDC amanyoko no ye hwe animu bese na otwe mienu nie ena Ghana mampani na nado dankwa kufuado ede o man ne bobere ne tibia mu nsambeto Ghana fo nyina anim no mu so asie kyerkyerɛ da bi asɛm a o mampani ebeka ye no nya saa na asɛm no etie na de etie ankasa no omusoso omode eba na enya asɛm keto ese de obi a emia ne tamu emra se badwafo maako bese aduwotwe ani akyire ya mo ye NPP amanyoko no emma omo trasa ade ne de sene ba bi yesese reto no so wan fa nto ho a efrito watu na mo bi e de ma Dr. Alhaj Mahmudu Baumia na eyede ensam a wo man sana hene yewura Ken Oforiata wapeja de mu penisa kwabrane nante kwasem na de kwabrane nante wakopie mu ewo Ethiopia Addis Ababa na hono de wo ye transit keke no pia so akopie mu ewo China mamu ne nyina no ye o man yi nkoso ene ka ye de kwampa ye befa so wi yi ensam no doso pa na yasinkunwa ye de ebrawo na kwabra kese na wotemenka ye wi yi me kanfo de ma so dimpa natural health clinic sabra de cham so hono a wireless towers so second floor ho na wontu yare na se emfa ma abehaba clinic tano so patrapa new site ho yare bia hunhun fa no hunam fam wo ye ne kadu akura e de ma cloud internet. Of course they are the fastest internet in the world. How can the future wait? You know very well sir, the future can't wait. Yen you Love FM haya top high haya wore Love FM ena edi ahwani mu ko na wonya dwuma no emfa ema Silent Night Guest House and Event Center say yen kan tell say awie mreyin upa ba bia obeye all your programs ne ade ukodidi haho no ba fie adofo no ba bi fam no ne ade a mesra oba bia ya mo beda no Silent Night Guest House and Event Center woda ho ne ma odwane die umpe we na opede he for all your programs kona omwa ya Bolivia Enterprises so for alignment haya yani multi home and di ahwani mu wadi enro ya enuane wo mu na ema Ghana for this year in science say wunya ente wonka de na me say wo ya aka akire pa so for alignment haya woni multi home ana edi hwani mu me ka na me kanfo de ma wo say no ano ne ahodo a obia enom no na aperitivo saso na 5G enemy zone maye no na amanfo ennom sabi niema gu oyemu a obehia brante ne nafu aye dontwom oni kapre obeka sikafuro oni kapre hia buburo wanom sabi ano ne afu bi ase ne nipadua ana ya hwehwe bo hu sampa aperitivo 5G ana mizono de eya adwuma no simple ya wo hawo anya tinye bia ani hu wonada roma na wie yesinkunwa yade ensam no ebro fa adwo nche no susu ne bra na yenka jangum na yemfama wo na kwabana kase eyemedin awiame ne hene irema me akua yeboa esiama afa yenka jangum Ghana man na musini ya South Africa mamu na kasa yi ana wo kire Ghana for de ya edi power South Africa mamu tese sade amamu no enkoyie seroma force ya papa no wo hunu so ne science eku ahodo ya South Africa mamu esore pa ya kire se sebo obo ka kire se amamu no nya enye de woni ho de ne science boys aye shegese so kasa e South Africa mamu na eku obi afa se EFF womu sa wukọ South Africa mamu a womu ya manyoko kase pa e wo honum ana omu kyese na wo wie beti ase ma wansan te asi omu do be hu do wi abre wankuru ma kyere se enema e ha pa ya akoye nsamu a kyere se obi a e ka ho asam kyere se enema nye ne scientist omu so omu tran se sa nya hwe a wa hwe ya da omu hu se ye hwe ne so ebia na omu nim hwe efri se sade eketa se pro ye kankan di dwirim e koso e wo South Africa mamu no ano ye din pa ne scientist ne oti asi monten so amu awoso wo ho de akyere owura mama force ya se amamo na wabu no sabia amamo furu pa ana wabu no South Africa mamu so mo ankasa ti omu mam na enwuma emaburu nya bi nye wo wie sukwa wo nya adwuma nye udidi a wo men
kata sɛ prɔi kanka ne dwiri mu saa no deɛ ɛha dwen ɛna aba mu mpanimfoɔ nkwa na ɛdidi sɛ yia na aka ho bi ama yɛnam si no kyerɛ sɛ dabi o ewiase ne ɛwɔ no so obi ani bere a ɛwɔ deɛ wɔyɛ na yɛ maame de ato dwa akyerɛ Ghanafoɔ sɛ mesrɛ mu ɛwɔ mu sɛ mu di pa ɛwɔ South Africa ma mu deɛ nanso ewiase obi ani bere a sɛbi yɛ a yɛnyɛ no rough yɛ a yɛnyegye no bebree saa wɔhwɛ yɛ wɔde wotiri bɛboro twene ne science sɛdeɛ boys ne girls ani abere wɔ South Africa ma mu na mmere wankɔkora nyinaa ɛdi akyerɛkyerɛ sɛ ɔmani abere pa fi sɛ baabi a wɔman ne kɔ no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmani timi gye ho no ne science kɔkɔbɔ wɔ yi ɛna wɔde ma adeseɛ deɛ di kan nie wɔkyerɛ sɛ bi a wowu adwuma mu kura mpo ɛna ebi a wonu sɛ bi a boys ne fra sɛ keka wɔ ho a mesrɛ wo ɔmo kasa a mɛnka bi ebia mu nso sɛ bi a wonam baabi afɛ na wokɔ adwuma wo fie mpo na ebia hunu sɛ wo bia ni abere no wɔka sɛ bi a mepaakyɛw hwɛ na woyɛ Ghana ni a wansosɔ so ebia mu nso sɛ bi a nneɛma bia yɛ nwantanwura ɛwɔ wadwene mu a hwɛ ɛna wanka bi nyɛ saa waso bɛyɛ sesesesesesese ɛwɔ South Africa mamu ebia mu nso wɔwie kwa na ɔde ma yɛ nuanom akyerɛ wɔn sɛ ewiase no eduru baabi a ɛwɔ sɛ wodi wo lai mu meyɛ namayɛ ɛne ma anya anyɛ nenam asa wobɛka bi asa wonka bi sabi wo ho a wobɛdi abɛkwa wɔ South Africa mamu no de wahwɛ yi a waso bɛyɛ se enti sɛ biribi kyerɛ wo so na open mo a sabi ɛwɔ sɛ woyɛ fast na woba atenaye a esi Ghana nam ɛwɔ hɔnom no na bibi a wonte ase ebia no wo de aba na yaboa wo na yatimi ayɛ saa de no ɛde ma wo ebia mu nso ɔmampani Ramaphosa ɛkyerɛ sɛ nipa yi a wɔn ahunu sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ɔyɛkyerɛ no wɔn ahunu sɛ ɛnyɛ ɔyɛkyerɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ na mmom wɔn wɔnya landa dada sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tɛn mamuo no gu na ɛsɛ ayɛ nti menya wɔmɛgya na wɔda ne ho so na ɛsɛ ayɛ nti asraafoɔ 3,474,000 ɛna ɛka apolisifoɔ ho ɛwɔ South Africa mamu wɔn nyinaa yɛ adansedi a ɛkyerɛ sɛ adehyɛ yɛ wɔ South Africa mamu no wɔn ani abere kyerɛ sɛ baabi a mamuo no keka kɔ no ɛnyɛ adeɛ sɛ nneɛma ɛkɔ yie. Afeya fro ne afia ne nkyɛm wɔ asante mantem kropom asenum na no ada na egya bi eto mu ɛwɔ kagyatia edwa foforo mu nam so ama empanyimfo ani mu animu na no wɔnom etimi atu edwa ne mu na wɔnom hyɛ sɛ na santem ɛyɛ ade a wɔnom bɛsa ma kwan ma adwadifo na kɔso akɔdi wɔn dwa na so ɛna no fiada putupru hya mudia bi kɔ so manam so empanyimfo ahodo ne bodo ya wɔnom hwɛ kagyatia edwa no so no wɔnom ekodi ahia na no mu no ɛna ebeto dwa sɛ sabe yɛka no wo hwɛ kagyatia krampo na sɛdeɛ ɛbɛyɛ nyinam kane ho nsɛm ɛho ɛnkɔnkɔte kyema anasɛ nneɛma baako mmienu bi ɛtɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo hyehyɛ no wɔnom asi gyina yɛ sɛ ɔmo hyehyɛ ansa na dwa no wɔnom bɛbi a wɔnom abie nti na wɔtwe mua ɛna wɔnom ɛsa ɛde ato soɔ na ne nyinaa mu no bɔɔdo yɛ a wɔnom hwɛ kagyatia edwa no so no wɔmo etitire ni ɛbɛdi akyire ɛyɛ amoama hene nana agye ne boaten yɛ a wɔno edi kan wɔno ɛna gyina ne nuanom nyinaa na mu a wɔde nsɛm yi ɛsisɛyi. Mofa che ya boya ho modern siensa betimi aka mama hene nana agyedim boaten ya wono edikan wono na kagyetia panyimfo ya wapa wono mo mototo ne ma wo ho no wo ye titrene abede akire na ne nsem ne nyina no wo kye se nyinam kanea no ebi wo ho na ye se hye dan hye ye nti no wonom empese eye de si na no ada no ebi befa so asese biem nti no wonom etoto ne ma fenso so no bambo ho ne ma wo se wo modi to akwa mu nyina no wo mo pese wo mo ye ne nyina nti no da pe bako na watwe mu a na wonom edi si wo na wo sre se adwadifo no mo mo ba bi agya na ahye no wonom de no ba bi ahye ya ne de wo se wo mo nim da kopote a wonom ba bie ama adwadifo na timi aba yense nyanka na mo mahene eni nti no na yenko eye adwadifo no wonom so ensem bi a mo de tudwa na wonom ti nsem ya pe no mo se da bi na se de eniema se ye na kwaye putupulu mu enu nti na bi kire se wonom sika kora wo ho a eka adwam ho na mpanyimfo to mo no mo sad na watwe mu esa ba be ka ho de a wanhwe ya wonom bekɔ no na won niema yira won sika yira hwan na wo mo ekobisa na se ede afre ebusuafo se de adwadifo no wonom esi ka ye no yenkotie na amoma hene ene ne mransa ye ba wonom de ne etimi de ato aso amamo ye ba e benya briefing no ene hwa ye gina so ye board meeting ye board meeting no ene ye de ba se the structural integrity no is the first place I say etimi ehwe ehwade opa ye de ti ati sa ne se first floor ni nyina no
3,545 shops and stores. Apata any store and the world 3,545. 579 and the SR enclave ne Ponua. Yeah, project to say we central market the home boom and 579. That 579 and we take a tray and a say grebe and then 53 and I had to say you boo pro and I boo baby said a bear fire for the call. And to me this assessment to a brand. Yes, I know my briefing and I say one I see CCTV in the dance and the cause and effect and the cause CCTV no bit no the mass and in our buy. Nemo, they are here and say, they're very Adriano Batiasian. Open here to say, Wabro sign from first floor, second floor. And a curby, other pillar never. And I'm a baby, a book a dime duo. 3.1. Yeah, somebody can say, a board down no concrete, no quanaka, and I am a piano, a iron ross, no. And the master wait to know what second floor. No, yeah, we are that's no good. I'm a woman now, or first floor, a cow. And then the structure integrity because I didn't hear any still structure. That's right. If you don't buy no, any because after the 3 area and I say grabber, I can't see boats Libya now. I can't boats Libya and lose a contractor. Fortunately, I was central Macadamia. Bedja Koya one more power one kajetia a drafo front one mesha to ano ewo wo titini abedi eche ya brekwa na wasaya moma hene nana ajeni boate ya wodi kan abuse kwoti na nsem nyina no enne anope ade eche bia dwumedie so wabra oma hene ya wodu boache watena se no ena enam so a wotwe panyin a wone no etwetwen sa enkomo we na esense so shafaya mu wani no asemi beto ho oma hene esa ebowura mu ene adwadifo ni bi etwetwen enkomo ema wonom so mo nsem o mo kan yafa won niema ene won sika ya aka ho no so no yenko na yenko tie bi mra you take cognizance of it is not say ba 60 you take the rest of it but oman yen board ni na adwene ne any board ni na adwene china e gina ya o makwa akosi eno yen o munya adwene ne eno munya adwene china eno ntko ntane yakra ye ma ni nyina so bia mra kebetia yafra ye ma ni nyina so bia mra kebetia no pay again na ebe ntine ne manager ana management da so hwekebetia omote honom ebe ntine ne board a omo hwekebetia so omo da so ho enti ya kasa ne say ni empanyfo esi join ni say enye den ya how bi sabitimi aba kebetia ye say ntino omo ye nhwehwe say ko say sa how bi sa ba ye de akade bi agu akwam a ebetimi aso egana no omo asa back as 30 September 2021 up to 10 January 2023 for reminders and Ghana National Fire Service and they come board the management and they say akadia ye de ku eja e wo dwem won mo no tanya mani nyina enye adwuma sabre na board ne to wo ye den sabre na management ne to wo ye den anka sebenka eja ne share ase store ba ko tem kire tinya so anon Awusiafo kejeti adwadifo ni bi ene ene wo so kwatwetwe nkomo ya wode nsemi atudwe eda so agina mu ewo kejeti a MPP amanyoko no so tonomo akọ kejeti ho akọhwe sade ye nuanom eho kan ye ne sade enema esi ko no ho kwampa omo so betimi afa so omo so betimi aye kakra na wode aboa ye nuanom a wo ho aka efise nipa bebere wo hodom a aban bo sia ne ade ene wode ye adwuma nte ko basa no a aja se anibere ena abafie Justin Kodua Frimpong General Secretary de ma NPP amanyoko no wakwagira mu ede ma NPP amanyoko no amwatu ni botom na otu ni botom no wo kan wa 100,000 Ghana cedis ede amadwadifo ya wo ho aka na ne nyina mu no wone samtwerefo edi nkoma kakra ya ka cho mo se omunya abotre ho na ya tese omampenya bedichi eba ha one regional minister one KM boss eso ba ntensema o maka che no ye be ho bi no masa aka sem na acho mo nya hwe kwan a ye be fa so ebitime CC na ahoto ene asundwe aba kejetia market a na sabi ye say gitum se ye maamo ye papa mo dwadufuo yi obu wa ha akofiri no ma na odebogu na patem o obu akọ akọbọ bosia ena odi aba sabi obi akofiri no ma obi akọbọ no bosia no untimi ka se wudwa ahye nti untwi aka no dan so no ma ne no ahye enti na yetimi mba enfo ni behwe keke ne enka se hyede yakọ ne ye nsore nko enti osoko kokwa amayoko no ye se wansa oni be kwa opesa ne nsa ti ejina ye national chairman na emu ma omo store na so mpota na ahye no 100,000 yetete sika 1 billion se bi anya hwekra de omonfa ensoso enoma ayawa aba ena hocha abam no de se party no ne aban no so ebe hwede ebetima ya ebe boa mo na hocha aba no akofom kakra we twotwo for penny edema NPP amanyoko no yerua JFK na owie ye no ano
asante mantam so afro ewura Simon was a mensa wono so de kakra ma ensam twofo menim sɛ deɛ asie ebetimi aboa amansakramu bebrebe aba ɛkwan a yɛfa so yɛ adwuma ɛwɔ dwom ha ho na mɛdam ase ɛwɔ abotrɛ a monya abɛpem samre yɛnim sɛ ɛnɛma na motɔn a modididi na ebi ebe nena nenum ani ebi a montimi madwum ɛyade a ɛhaven enti ɛdamase ɛwɔ mabotrɛ no ho asam no si yɛ no ɛnam sɛ mena mesi ɔmampani anam ɛwɔ mantam nti no yɛawada no meba ha ɛma mede m'ani bɛhwɛ na sɛnea na afei na ɔmadum dwa no a na enya nu yeri ya ka sasa na tia ka emfa be na nsa bi ento ho na omunye hwehwemu mi enhwe se ne be ya eja no nsan enhyase ebiu etimi ba that time no ka se me gino mampani abedi akiri no mampani anemu na mede eba ha yewie ya no local government minister oni su tu ni deputies mienu honorable obi amoa na honorable Collins Steve ana yɛde ɔpani a ɔda atoyerɛ nkyɛm ano no ɔno nso kaa ho a ɔmbaeɛ ɛno nso ɔmbɛhwɛ deɛ asi wei nyinaa akyi no ɔmampani abɛdi akyiri sɛ momma yɛ bideɛ nanso ahemfo kyiriiɛ no ebi di dabi akyi ɛtumi nso adwada nyamboa a mɛba na moaka me ho na me so mede m'ani akɔhwɛ na ɔmampani matumi abɔ no amaneɛ enti media bo a mɛba na moaka me ho na me so mede m'ani akɔhwɛ na ɔmampani matumi abɔ no amaneɛ enti media no nyɛ tintin biara yɛfɛ apraketewa ohu aprakɛse a na wabobɔ enti media aseda ɛna mede ma mo sɛ abotre a monya aman wei ɛyɛ asante mantam so afɔ yɛwura Simon ɔsɛe mensa ɛna ɔde nsɛm ɛma yɛnuanom nsɛm twerɛfoɔ yɛnua bɛma Libia Boga ɛwɔ hɔ yɛbɛkɔ no hɔ nansa na no mampani abɛde akyire Dr. Mahmoud Baumia nso wɔde ato mpanimfoɔ anim sɛ shops ahodoɔ yɛ a ɔmato mu no ɔmonhwɛ na ɔmombie nyame yɛ adom ɔkyena da sɛ bɛyɛ a obi bɛtumi akɔ na ebia ne nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi hɔ no mu a ɛgya watumi akɔbɔ ho bra yie na tumi aboa na setere mu ɛwɔ adwuma yɛ a ɔyɛ no mu yɛntie Dr. Mahmoud Baumia akyi na yɛnkɔ Libia Boga hɔ. So enye electrical fault. So omo ahwe ni nyina. So nyame adom enchina omo bebie na mo start. Ejuma. The toso mienu yeah, many president yakasa ana pay before mebaha. Ano say minch kanchira mo say me onim say shops are eshiye no muhia moa enso enti abai behwe report no wa na ya boa mo na mo etime aye mo ejuma ebe boa mo enti mi mamu nyina shedding na ya be report investigation nyina ba ya di recommendations no ebe ejuma na munyana mum taechi na yenye na bibia nkosiye mum taechi na yenye na bibia nkosiye ye pese mu ye ejuma na economy no so ebe pija mum taechi na yenye na bibia nkosiye ye pese mu ye ejuma na economy no so ebe pija wahu enti medamu nyina se ɔmampani abɛde akyire Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ɛna yɛte ne nkane nyina no yɛ nsɛm a ɛfiri kagye tia ɛba yɛnuanom nkafra paa fi sɛ ɛnyɛ bɛtɛɛ saa sɛ adwuma a wɔyɛ gya bɛtɔ mu saa no na akɔyɛ nsɛm bi wɔ hɔ yɛnkɔ ahoma no so sɛdeɛ mede kan ɛka kyerɛ wɔ no saa nsɛm a yɛkyekyere nyinaa na yɛsan mu kyerɛ wɔ yi yɛnua bɛma Libia Boga na wɔma ɛna wɔ hɔ no mu a wɔde ɛma ne yɛn na yɛnkɔ ahoma no so
na yɛn kwahwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛteɛ ɛwɔ hɔ mpanifoɔ no kɔ ɔmo di nkɔmɔ duru hene ɔmo sesan bɔga awurade asomdwe nka wo ɛnka so kwabna na apɔm te sɛn awurade adom na sɛ nyame adom bibia bɔga kagya gu mu ɛne yɛnkɔ yo kwabna sɛ ne wɔde ka de ato yɛkyefoɔ anim no anɔpɛ vice president dr alhaji mahmood baumia ɛkɔ kigitia yɛde kyia ne yɛsi wɔ hɔnom no ano kuada ɛgya ɛtɔ ɛyɛ ɛfly hɔnom no yɛmɔfrɛ wɔ sɛ extension a ɛsɛ shops bɛɛ 33 no ne yɛkyɛ ne sɛ ne vice president dr alhaji mahmood baumia ɛbaeɛ ɛna ni bɛhwɛ baabi a ɛgya no ahyeɛ duro ne ne ɛwɔ sɛ aban ɛyɛ ɛde ɛsiesie gya no sɛ bɛyɛ na ɔmogyadi a ɔmodie no yɛbɛtumi akɔnkan na sɛnea wɔde ka de ato yɛkyefoɔ anim no na nka nhyehyɛ a management ne board a ɔmoda kagye tie gya no ayɛ ne sɛ nkadwa no ɔmo tu mu koraa titiriw ne ɛyɛ bea a ɛgya no tɔɔyɛ no a yɛsɛ hɔnom shops bɛyɛ 217 ɛna ɛwɔ no ɛkɔmo tu mu koraa na nka ne na wɔtwe akyi no wɔn abie ɛfa kɛseɛ no ama ɛmaa no akɔ akɔdi dwa ne nso ne vice president dr alhaji mahmood baumia baeɛ no wɔahyɛ sɛ nhyehyɛeɛ bi a management no ne board no ayɛ de ato no mo sɛ nkadwa no ɔmo close ne down nkwatiri kakra na contractors no ntumi nya kwan nyɛ adwuma no ɔsetena ɔmo mmie dwa no mfama ɛmaa no nkɔdi dwa na nneɛma a vice president de saa nsɛm no to dwa ne sɛ ansa na ɔba central ɔba kumase kagyetia hɔ no na wɔde kan ne fire service commander ahyia ɛwɔ rcc ɔne fire service commander hyiae ɔne asante regional police commander ahyiae ɛna yɛn nuanom asogyafoɔ no so ɔne ɔmo hyiaeɛ na ne nyinaa akɔyɛ security a ɛwɔ dwom hɔ no mu ɛne ade kɔpɔte a ɛdi gya ne baeɛ no na fire service foɔ no ahu ɛna wɔ so ɔmo di kan de to aban anim ansa na tebepia abɔnten a apue na vice president ɛkyɛ sɛ ɔne fire service foɔ no hyiaeɛ no ɔmo se ɛnyɛ electrical fault ɛna ɛdi gya ne baeɛ ne mmom ne ɛdi gya ne kɔ baeɛ yɛ obi a na ɔno aduane ɛwɔ ne shop mu a ɔhu sɛ ɛyɛ ɛgya no agye ne nsɛm no ɛgya kɔyɛ sɛ yɛsɛ extension bi esi hɔ nom ɛyɛ ne kɔfa a ɛgya ne baeɛ ne ade but passes for investigations a ɔma yɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ electrical fault nti sɛ ɛnyɛ electrical fault deɛ a na deɛ a ɛgya ne tɔɔyɛ ne deɛ ɔmbɛtumi atwitwa sɛ na ɔmatwitwa nhoma ɛne adeade de afiri hɔ nom no ɔmbɛtumi abie dwa no ama maa na akɔ akɔdi dwa na mmom baabi ɛseyɛ no ɔmahyɛ ma ntɛmpara soɔ wɔn asiesie ɛno ɛna ma vice president gyina so a wahyɛ sɛ ɛtena nɔpa ɔmomie dwa no ɛma amanfoɔ nkɔnkɔdi wɔn adwa ɔsaa de sɔɔ so sɛ ɔhyɛ maa ne bɔ sɛ nneɛma mu ɔderedeɛ dodoɔ no ade bosia na ɛyɛ adwuma na mmoa biara a aban no wɔ so ɔde boa wɔn mu no wɔn de bɛboa wɔn sɛ bɛyɛ na ɔmo a wɔn nneɛma ahye koraa ebia na ɔntumi nsa nsɔre nyina ne nan so ɛni dwa bio no wɔn atumi asɔ so wɔn asene mu ama wɔn asa agyina wɔn nan so ɛdi wɔn gya ansa na vice president ɛbɛba hɔ no na npp general secretary ɛne ne mpanimfoɔ ɛde ka ba bɛhyia maa no na lawyer justin kodua ɛbaeɛ a ɔne npp mpanimfoɔ bɛhyia maa no wɔn bɛkyete wɔn rɛ na wɔn koraa deɛ wɔn de 1 billion 100,000 Ghana cedis ɛto hɔ nom ma maa no sɛ ayɛ sɛ yie no ebia na nea ɔmo bɛdi koraa akɔyɛ tene ɛde ama ɔmo nti ɔmo nye 100,000 no ɛmfa nso sɔ nneɛma mu kakra ekosi sɛ mpanimfoɔ bɛyɛ nhyehyɛeɛ bi a ɛsɛ fata ama ɔmo asa esi ɔmo n'aso bio nti kwamna obusa yɛ a ɛnɛ vice president ɛbae na ɔbae no behyia mmaa no nkɔmɔ bi a ɛsɛ fata bia no wɔde wɔn adi a ne da kwan sɛ ɛkyina sɛnea ɛwahyɛ no ɔmo bɛbie dwa no ɛde ama ɛyɛ mmaa no akɔ akɔdi wɔn dwa ɛwɔ kegye tia hɔ nom na adesrɛ baako so a maa no de tuo n'anim ɛyɛ sɛ ɔmo ahu sɛ central market na aban esie no asɛ ɛdile kakra contractor na ɔhɔ yɛ adwuma no workers ne bi wɔyiyi wɔn adi ne adeade a wɔhyɛ ɔmo bɔ sɛ yɛwɔ sɛ aban yɛ biara ɛma ɛyɛ kegye tia extension no ɛne central market ne sie no ewie pie so no wɔn ɛyɛ a bibia ne hɔ nom a ebi ti kwan nti kɔbɛn obusa yɛ a wei ɛne neɛ kɔɔ so ɛwɔ ɛyɛ kegye tia hɔ nyamea ne mu ne yɛ neɛ mmaa no ɔmo abɔ agye so sɛ na ansa na ɔbɛba no na esu a na ɔmo su anya asɛm ketewa sɛ ɔmo ɛde bosia ɛna ɛyɛ adwuma loan yaa ɛna ɔmo akɔ akɔgye di a ɔmo ɛde edi ɔmo gya dodoɔ naa soso kyɛ sɛ shop no koraa na ɔmo tiri ɛwɔ keditia hɔ no ebi mo hɔ koraa ɔmo ntua nwie eyi gye yɛ ɔmo die yaa ɛna ɔmo bɛtete mpɔa ne kyɛku ɛde asɔsɔ so akyirikyiri nti kɔba sɛ mpanimfoɔ sɛ yɛntum na awɔtwe yɛntum koraa ne adeade a ɛbɛha wɔn nti vice president du hɔ nom no a ɛna ɔde to ɔmo anim sɛ kyerɛ nɔpa egya no bɛbi ama ɔmo
amama ba betwa so edi omu dwa kwabra yɛda ase papa yɛnua bɛma libia boga ane yɛtene nka wote sɛ na ɛberɛ a wɔde nsɛm no ɛma no wɔdi kan akyerɛ mu kyerɛ sɛ ɛberɛ a Dr. Mahmoud Bawumia ɛba Asante Mantam Kuropɔn Kumase no wɔne bambɔ agyina tukuo no akandifoɔ no ɛkɔhyiaeɛ na nkɔmmɔ ɛkɔɔ so wɔ hɔ no nadaroma no wɔ hɔ wɔde bi ma ne yɛn yɛbaa gyom ha yi ɛyɛ ayɛho asɛm a na ɛde yɛbaeɛ asɛm a ɛbɛtoo ɛgyom ha enti na yɛbaeɛ asɛm a ɛtoo mu no ato yɛn so so bibi ka mo a na aka me na aka nyinaa ɛno nti na mayɛba ha no mebaa ha no so yɛde me akɔkyerɛ baabi a agya no to siiɛ no yɛyɛ 33 shops enti mebisaa fire service for any NADMO for say ɛbaa no sɛn adɛn nti na agya yi ɛbaeɛ ɔmo kyerɛkyerɛ mu ne kora ne sɛ ɔmo investigation no ɔmo nhwehwɛ mu no ɔmo hu sɛ obi nnua aduane ɛwɔ ne shop mu na ɔtoo pono no mu ɔnua ne gas saa ɔhɔ na agya no ɛhyɛ ase obi nnua aduane ɛwɔ ne shop mu ɔnua ne gas saa asɛm yi ɔhɔ yɛbɛn hɔ no so nipa tɔn chemicals carbide turpentine ɛne gunpowder nyinaa ɛbɛn hɔ nyinaa enti na agya no ɛhyɛ ase muhu sɛ explosion so ɛɛba mehu hɔ nyinaa mo nyinaa medim sɛ mobɛdi adanseɛ sɛ fire service ɛne NADMO ɔmo yɛ adeɛ paa because ɔmo timi stopi agya no na 33 shops out of 8,000 na ɛwɔ hɔ na agya no kɔtɔɔ mu enti mepɛ sɛ mebɔ ɔmo aba so ɔmo ayɛ adeɛ fire service ɛne NADMO mo yɛ adeɛ paa me so mebaeɛ no makɔhwɛ sɛdeɛ ɛteɛ mo nyinaa adeɛ a ɛha mo no sɛ sesei monyɛ adwuma because yɛtom me so mene fire service for yakasa ɔmo se ɔmo nim ade koraa ɛbaeɛ ɔmampani abɛdi akyire Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia yɛto asɛm no so de ama mo nano memende yɛ no akyi ɛna kane mampanyi John Dramani Mahama ɔde ntoabɔ no asa de hyɛ mu wɔ Asante Mantam ase nom na ɛno mu no wɔne ɛtete dodoɔ na ne mpanyimfoɔ dodoɔ na akɔ akɔhyia na wei krampo deɛ wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ ahafoa no South West abatoɔ mpɛsua so na ɛhɔ ɛne ɔne asi ahene ɛne ɛto ahenefoɔ mpanyimfoɔ ahodoɔ yɛ wɔnom di nim ɛwɔ amanyɔkonom kɔhyiaeɛ ɛna wɔde ɛto wɔn anim sɛ wɔnhwɛ na ɛyɛ CI foforɔ mekyɛ constitutional instrument ya abatoɔ bɛdwa electoral commission wɔnom de akɔtɔ mmara hyɛbɛdwam no wɔnom ɛntamfo ma ne nyɛ ne kwayɛ mo ɛnyegye animu ɛma ɛnam akomako aduonu baako ma na mpanyimfoɔ nka sɛ yɛde yagye ato mu wɔse ne nyinaa mu no wɔnom ɛhwɛ sɛ nka Ghana card ya no nko a ɛna nka Nyankopɔn yɛ adoma 2024 abatoɔ ne mu no Ghana ni bia okita bi no betimi de ato aba na no ɛna yɛ John Dramani Mahama wɔse mmara hyɛbɛdwafoɔ yɛ a wɔn gyina mu ɛde ma dɔm kuma no wɔnom hwɛ ɛna saa asɛm wɔsi anasa adeɛ wei no ɛndi dwuma nyɛ saa ɛntimi ɛmboa wɔnom yɛn konko tie ne nsɛm ne bia bia besiɛ abatoɔ no nyɛ frencham na nea nyame yi no sɛ ɔndi ɔmampanyin anaasɛ ɔnkɔ parliament ɔtumi nkɔ enti wei yɛ bɛfeefie ni te sɛ akorɔma abadeɛ mfi baabi ɛnkɔwura adaka no mɛsɛ yɛ bɛfeefie ni sɛ deɛ akorɔma abadeɛ mfi baabi ɛnkɔ adaka no bio agye sɛ obi a wɔgyina hɔ a ne din wɔ register mu ne ate abatoɔ no ma na wakɔto aba na sɛ electoral commission ɔmo de mmara foforɔ bi ba sɛ wo a wonni Ghana card a wopɛ sɛ wokɔkyerɛ wo din yɛmpene ma wo nkyerɛ ɛna yɛ parliamentarians ɛne electoral commission
Omo eka saa asem no. And they say enyo bia ena o Ghana card. Obi tie kura baby amoya Ghana card no. O ti bi free ne kura ebe ye Ghana card. Obeyen so amodi ne sika. Oyen so card no mo say card no money card into on your camera. Into your uncle no sanfa kan emre biom na wotwe mienu. Eti amani pa bebre ni sa card no. Ense kodan ya omodi 18 omo ye yemma. Omo awofo wo ho. Eti I say allow for a guarantor system. Say your boyfriend be air register. Awofo no ye mienu ye betumi akogina ho aka say ampa ye bani ye Ghana card ni ye Ghana fo. Enso am say David da omonte. Yes so ye ntena ho emma ye de samra na ebema Ghana fo ye nkwada bebre entimi nto aba no ye mpene emma ne 18 ye beto aba ayi ye presidential candidate ne yi parliamentary so but ngatese mo ha omo e de ato ha ansa enti emre no duru ho a ombe bie model no na mo ato sa parliamentary aba no Mampanyi dada John Dramani Mahama ene ekokotie ne nana no si ya pe ena kane panyi bia wogina mu se okopремra hyebedwa akonwa na empempe wono ene yetitire ni edema NDC amanyoko no ewa hafo no Southwest wo wonmonyamfo Abubakar Sadiq ya dodo na enim ne se ye friend Nara Power wano so eso akasamumu ena wode eboshe kese pa edemo ye John Dramani Mahama so onka na komanto ne yem nyakopon eya adomu a me bosome de to so dumiensa no promise na eba so no wase obenya 100% e de afri wonom ho afa kura so obehwe se de obegira mu semra hyebedwane no so no obeye NDC ne natimi aboa metumi no waje esi wona so atoto niema eye ewo mem hase Dramani Mahama abeka ho ewo ha na ka wa makwana eye 13th May aketo abani ria akemani nyina abaye wura John Dramani Mahama dia yewura Eye 2020 oba me na me parliamentary candidate ya to aba wie ye no me regional boss regional chairman ene ne payinfo ede wa fida ede ma me se me panko from Ekoma branch executives me ko ya me di de ka ho no nsema na branch executives ne e kan se yes tra mo ne payinfo kasa na mo sa fa yura John Dramani Mahama ye de emra 2024 na se ene ye wura ya yi ti se oba me dina ha e na me branch executive Constituency Executive, Council of Elders, led by Nana Chami, almost a year by 30th no, your 2 year, your chef Jachambo, Mangraso, our father's Southwest, your mano 100%, 2019, your mano 98%. This time around, you're the 2 new cow, near mano, Hedura, by 30th no, your 2 year, your chef Jachambo, Mangraso, our father's Southwest, your mano 100%, 2019, your mano 98%. This time around, you're the 2 new cow, near mano 100%. Bakuka Panche, the NTM the hard-working branch executives no. A year 2020, now you need resources for no. Oba your election no. Now what's the difference between only for the next 7,000, almost 3 years Jumadi, and the 4,000 good votes and the cow. Ebusia for penye ya yeti na numu aseme wano ne mpepre wa ya chairman edema NDC amanyoko ne fanya no ewo ahafo no Southwest ene yekokotie no wonmonyafo Abubakar Sadiq ena wo kyese nyankopon ya aduma ye John Dramani Mahama oka na komanto ne yem niema ne nyina ebekoye wa bra 100% wo kwa akonya ewo May 13 primaries ne mo wi apram to breka se ne guso ya de ma won Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ye nuanom information centers bebre eta ye che wi wade nsawde ma adehye ya edi akoniaba Swami magazine for da mu nyina mo ase afra motos no mo biebie mo ko bantema fitafo no so mo biebie mo rapoku ne dom no ye da mu nyina mo ase ye kwaya ne mu wo ensam foforo mu a nanu ada na o mampani na nado dan kwa akufo adba kenkan man bobre ne tibia the state of the nation address re Ghana for na nanu si ya no ndi samanyoko no so boabo mo tere se asemu a
ɔmampanin na do danko akufo bɛken kan kyerɛ sɛ ɛno ne ɔman ne bɔbɛ ne tebia no papa na asɛm ɔkan no no korɛ baako krakra ɛni saa asɛm ɔkan enim sade ɔman no tie na nkasa no nyɛ no na papa no kan nti ɔmo ndi samanyo kuo no wɔmo na ɛbɛken kan nɛ ti Ghana fo nte ɔmaso brɔfo besu paa ama Ghana fo ate nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana ha kyerɛ Ghana fo sɛ sade ɔmo bɛka no saa na Ghana no ɛteɛ na deɛ di ka te ne deɛ wote a na wapra waso so wakyere bia gu tirimu a purugu na nyɛ no korɛ na ɔmo kyerɛ sɛ nyame yɛ adom ɛnɛ Owura Johnson na siedo nkete yɛ ɔyɛ chairman yɛde ma ND Samanyoko no wɔde na bɛgye akasamu no na wawe sansam no wa ɛwɔ UPSA na ampaye a ebedwa yɛkɔ ahoma no so ne akɔfa yɛ nua bɛma kwadwo baafoɔ ɔbɔyɛ ma ne de free enkramantam no ne ahwɛ de ahoboaboa no esitie kwadwo awurade asomdwe nkan wo enka wo sominia na pɔm te sai kwadwo yesu adom bibia bɔkɔ bɔyɛ nkɔmɔ ma hyase na ɔmo kɔsɛn very well made. I say, Senodi Kaka, and then through the nation address now NDC for share in Airbaso. So the Pimo UPSA campus a honumina NDC flag and green, black and white, and the AD and Nimu Honumna. Elika say woman say program in the Yansha say, but Obahanumana podium BBI set up the dance say a bonum you do pepa. Jumedi no omode ebeshisha so in 24 almost fata say also mun nyina ba jumedi ni be free sitting MPs former appointee chief executive officer former party executive mun nyina abepiem wo hanom a wo mo e wa ba character executive any former me hu bi ti se putobo ma otoko no wa ha sa so na akogan me hu sabi jamfi goja jamfi mun nyina e wa around a wo hu so mun nyina obi ani abra o mo toto ne o ma say ebo no mienu pepepepepe na honorable Esedun Ketia Ababa Justin Pioso. They just were presenting the true state of the nation address. And the Magana for NDC for a war, we are share for them. And over there, if you are a tight security, a tight party supporters, also have the bottom pay more. Mumu any or stay on so Ekuswa Air Cosco. And you know, many always are media, the PID as I said, where they can say a battle. Yanhwɛ wayɛ nsɛmtwerɛ ne awɔ grants wɔ deɛ nsɛm bi wɔ hɔ no mu a yɛ a wote bi paa ɛfiri sɛ wobɔyɛ amanneɛ de firi hɔ deɛ nsɛm no bebree wɔ hɔ no mu a wo na wobɛteɛ wo ne Ghanafoɔ bi di nkɔmmɔ a ɛyɛ a wɔn wɔ gyidie sɛ nsɛm wɔ nnɛ ND Samanyoko no headed by Owura Johnson na Esedun Ketia bɛka no ɛno ne the true state of the nation address anaasɛ ɛyɛ waste of time. Very well. It's actually Augusta. That's the pastor Augusta. Anu yeni say Ghana for bebree adwen say the NDC for no area ba no niti true NDC supporters no feel say no and the true state of the nation address. O fa bibi ti say the economy na o mo feel say my anaso mampini na nko for busia o ma bo ewo amamuri mu no enye ho adwuma no ma ye enye ho mputu adwuma no ma ye enti ne say ba accountability o mo feel say abanwe no ewo deficit ha adwen bi mo so ba ye fan go say ma na no dey good for oil o mo feel say Japan deal no na MPP aban no aye kokwasa na wa ye no good for oil no enti no eno kra no corruption bi ewo mu a twetwe o ma so ta so na wo ba ye sika semo kasa mo ni sika semo na ato ape finance minister wa failure kura on fa enkwose boom eno no ye nyoma bebre ko so hwe de DDP e ba ya o mo fi say aman no sense amamu na nko yimti na sa nyoma we nyina ba tisie o mo se mo kan say asat na kura no ke yan hwe ya China for crampo be ma ye IMF loan no mo kwa kwaje no ka be ya dinti o man pe nyina se mo be kan ni say o mo wi bibia na ka say board no be ma approve no o mo se no kra bi edim na ebu na la sulu line na aban na ye ti say o mo NDC for na mbamu a na Ghana e bo anu ni ti wo share tan yo ma e koso a especially wo share the health sector no so government is over agenda 111 asat na onye hwe to mo fi say ni da ye and that na improve bi no mo ye e ba rules so a o mo se aban ni so wa ya akwan bi so ko hwe akwan obobo ya ba bi wa ko rules bi wa ye nye ye so ni na aban na kasa wa ye ntino en so mo ka ne de mi na wo bi pi mo ha dia e bi bri ye hwe the honorable Johnson Esedun Ketia e beba na Ghana for so e be the asat na san yo ma we ni nsemo a e cost for ground a only party pe ni bi kasa former appointees former ministers ne kasa bi MP no the omo ke kan say no na expectation Ghana for hwe ni mu ye wo Kumasi ha de ma me fa hanso amane mbo wo ni Kumasi fo ni bi nso e di nkomo mo kire se wo hwe party no mpanifo na yato aba yi omo foforo na mo pese omo pusu wo mo ho na party no achitafo ni bi ne Ghana fo hunu sampa omo ba se omo be ye adwuma no enkramantam nso saa nkomo ni bi koso wo ho no mo ana a high seat of government in the American Community, pressure never free Ashanti region.
I had a Rebecca and say times 10 because I had a party no the Fruma enemy as over headquarters in Waha and then penny for a cubby woman no munina and was almost to say I had the Hakran or Ujano Edika and Smokra and Sana other regions in Aso. And it sounds and on Comubi nomination, one more presidential and constant commodity, almost forms in the best committee. But Enam said to maybe say Benito, Omina, Domodiana Cosetta, former President John Dramani Mahama, and Yawa also Pabnado for and a more Macacodubu, Mudia, so at what by Friday, no, that's exercise, we know, maybe, and we, and a party, a party in the supported and Medina for Zuba Hadia, party mania bree, papa, ama executive, former politician, MP, no more down Monda. It's say, oh, people are near Boyra, especially MP, what the parliament and party supporters about almost 2024, the more we need, we need your party until you do a die affair, supported for more crown on the Toma and Penny party, or club, and it takes you and a flag bearer, and go for John Dramani Mahama. That's a papa money Jumayen Yabama Kwajoba for a sea and M1 Cramantum on this Amani Nano, Ebrayin. Awaria eka enipa abraba ho na dan ne da sede ya nananom ehwe se obi kwa awaria mu a wontimi ensa na chiti sede ya omoka se awaria ho enya safo na adokata makoka hwa enya ntunkum na yensade a wode wani akire mu wachi no sede mranum so bedi munte no woba Christopher afemu a eya wonom ewo emrakuni bi ebata awaria no ho ene obi ekwa wale bonso akwa baabi owo kembe kumase ase no mu a baabi e wale no na je se wakwa akotintim nkrata ewo ho na etimi abo na wade no ho eban na wei ena nansan ya dampanifo de betumo se na nano mozamifo so no enko pese o ma wade no so no efate sesa akwan no so a na so panyi ba koya wono waben ewo emranimu wono aye managing partner e de Law Plus Attorneys Yera Dennis Ejejumo ena watch sesa ensem na yekika se ekramofo aware ye pese gina ye na emra ebetototo ho no enya ade be ye fisa wo hwehwemu a waye no ebe ya de pa se sa kwan no wono betimi afaso a emra ebetimi abowa wade no ho ban ye nkonkotie ye raje dwumo ne nsem bia wode maye. The law regards equates Mohammedan to Islamic. Anybody who celebrates marriage in accordance with Islamic tenets is deemed to be a Mohammedan in accordance with Ghanaian law. We may not like the law, and that's all part of the conversation that we are having, that how best can we put measures in place to repeal this particular law. Now, if you look at Article 35 of the Constitution, there is an obligation on the part of the state to give all Ghanaians access to public services, and public services include registration of marriage. Now, our research will show that there is no system of even registration of marriages. And these are things that is a major concern to me. How do you say one of the people who was very influential in my life, and she's still alive, Matamalam in Otafu, who sells kuku, they have been married to Malam, and over the years, you tell him for about 42 years of marriage, and you say that he is not married in law. And whenever there is an issue that comes up with it, we have to deal with it. So for me, we decided to look at it because I'm personally biased towards it. I think that matters relating to Zango communities have not been brought, in my respectful opinion, have not been brought to the major highlight. And especially, this is a fundamental issue that relates to the family. And there is an obligation on the part of the state to protect the family. This research required us to look at the framework of the law and basically try to speak with people who the law particularly affects. Ebusia for Yera Dennis Ejejumo and watch us say and Yama Bayete pa Ocean Club for Fritete Quanya Womo Faso Wadene yes one more at the Emra Ebe to Oma Wadian one nya dia wono de nususuye mu no ebetimi ayeye enra na akwaside no so de nya base de na chesa na mo no nyina no ekyeremanhia efikasie mu yewura transna ne dom twa no ho hia se ne chesa amamre ne amane na etwa ediagu mpanin nsem adoma nkoma nsem ne abakwasem de na chesa wo pebi atia pebi ahwe a wo komanhia efikasie mu a eduru akwaside sa na chesa da jeni posokora na no na embarase badwafo abamu mpaninfo abedi akyerefo empasua hodo so nipa hodo ye dijuma wo ho 1 pipi amonyo konum amanfo gi twi egetrada edi edomo achi na ba no mo bagna no na Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia mampani abedi akyire ena no mo di na chi nipa be se aduowotwe ya mo ya ban mu enipa ene botwi ekoye na ebre kosa no nipa bebere fra se ya mo busabusa nsem bebere se na de na we de ne yete ne sai ma ye ne nkomo bi se si a owura Joseph Amoa wo ye Asante Mantamu
wɔne a wɔtɔn owura Alan kwadwotrɛmaten ensɛm no wɔno na di animu sɛ sahene yɛnkɔ ahoma no so na yɛne ne ni nkɔmmɔ mewura Sompa FM so na Awurade asomdwe nka wo ya enka so we Sompa de sɛ mia medium ade wa wo die mu kura papa mesrɛ me bisa wo no apɔ mu te sɛn Awurade abia ho yɛ pa yɛda nyame ase papa na wɔtwe mu de asɛm baako ɛnam mmɔnten so Democrat mu yɛ nipadɔm a edi Dr. Mahmoud Bawumia ekopie mu ewo menhia fikesie mu eno na manfo afira se a mu busabusa nsem bebe minim moatibi na mo ka ne san wadawroma yo that's wa said as a nipa game tre happy efa nipadom anyway say na me about comment a me tie no ese nipa MP 31 na edinachi na MPs umba no de no me be 80 but 31 na edinachi na on say ohine transia na say me fan say MPs umu asante men ekokotena ho a ohine ti no mu baaye enye nipa bi nti na o mu baaye it is me fan say edipa 31 na MPs 31 edinachi nipa 80 ne baaye na je mu 49 je na o mu ni nachi ana the 31 no what they hear MPs or parliament ya 137 no I just say a new baby until as a give 100 the how next they hear na issue na you no kra no the vice president the kra no or bad there be na say MPs make the nya dey nwanwa or vice president of course no say Mr. Onyenko Jamia o ntimi nka say onko nti no kra de nya de tua say mo kra adwuma no de wo fomo enye se bi a mo nipa ka ke do mo tsoro o mu se bi o mu ehu hia o mu kan bi o mu de na nso yen hwe fomo ne hwe nipa a wo no me ntwawa no de amanfo bisa ne se ase party no ebre nyanson se ye gi yanim wo niema bebere mu nanso so no ase efa baabi na asa abasa bi wo soro kyɛn baabi efa nipa bi mu afa me nim de mekan what de mekan ase je wedi no kure o party mu a ye hihye mra hihye no ezen kedi ya adwuma nanso so de ono ba hye mra no wo le di kan buso ke ba ka na nya ono a o tie kire no ono ofize bi a obezo hinjin nza onso ba ya de ni esa so am ye na se bi yes why am I on yakobo nti ya so e hona de ese hye no nse ye hye mra se yi ti a ye na so bi ba ya na obi de e ma ne kwa ma ne ye dia ya na e haje na say we no enya de se wo se ye hwe akoma ye triple e daada de ye hunu daa ne bia oh yeah na say na mo swami kura mo no say e ka bi ya brand e na mo a any number ka unregistered number and na mo all the time since there 1.5 years and almost 1 year owura bi picture bo ho no any number look at this say a dangerous car any number any registered na enka say be penyini pa o memu no onu ni picture bo ho na say o penyini ebu mra so a enkla ande den the be anam can say if gold is rusting what would the iron do skakoko are na achine na that is simple so nyede that is the question you be say leadership over the leadership yeah who are we leader who necessary wo kire kwan na nkra no ni o ma ka nya di ochi na say we leader na say wo bum da so a nkra no bu so a wo ndimi nka hwe and when me na any man say e ko so a why and so man o man say ne mra ewom no na akoye sa nansententan na ekire afafranto na enkyira no ma na se eye boapaye efrise mra de nipa nti ana ye semra se be ye nye nema sabi basa bia barako basa bia party no semra na se bia nipa bi no ebusu a e basa signal ben na ye throw to the world yi yan na America no enye party nko mu o man no nyina bi nipa ve so because nipa ka de asene se de tie nyawo ya no hwe e ma hwe so ayi bi nyawo ka
So the honey idea is that the generation is there. You're a party, you're a party that is your mind. If it's over the you mama already party. In a matter of another, a woman never take commanding heights of the nation. Now, no one can have an old Russell. On Family Yagma, on Family Yahia. Not your pan or every time. My was no Bradaroma. That's Papa Joseph Amwa 1 year or ton rural line quadruple matin, then some no rural line quadruple matin, Nania bread and then Sir Frank credible and Sabeka when people among you could open in a ton and some at the man on out no AD and Commano. A real prem tobra Cassian Gusua, ya de Emma Wono. Ya home so na ya ba ya ba. O man sana hine ya rakeno for riata. Wafane bag na wakwaya transit ewo Addis Ababa. Na ofiri hɔ no mu a obekɔ China mamu ne nyina no ɛyɛ ɛka hodoɔ ya de ɛwɔ akwasikɔkɔ okuro mu ya hwɛ kwampa ebetumi afa so ne ahwɛ nkomo nso a ebefrɛ kyerɛ ɛba ne nyina no ɛyɛ ɔman yie yɔ ɛna afɛ so ne nkɔso ntira yɛ to nkra taw na yaba Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwini mu ntwitwansi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhwamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne die esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada o how bia sane atie bia ya so no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Ebusia fo ya damu ase emumakwa basamo ne yatena besi donhwiri mu na yeto ansam no so de amamo ewo eye awia pranto bre kasebo ni mu yemonwe mu ewo emfifi matemo na Cape Coast North abato mpesua so na yedre ekro bi ye hwem ye yefra no ankafa ho ena wahen popro ya wote adwa so na obra asankwama ansan ya otoso miensa wano so tutu bi dia ma na dodanko akufo ado ne na aban emu empanyimfo se bre ya ye kasai ne titu kra no monyamfo akwasi amoakwata so afọ ya wohwe ya kwane akwante mposo e na wo chese ba ne sen na nsen ya da ya wo ho a e ne road tolls ahodo ya twetwa ni nyina mu e ma ya nua no manu mu na kwa so etonto ne ma nyina no esu ya wonum so ya lenya asam ketwa wo mo ye adwuma wo so kwotena tena fie mobomobo na nsen ya yensan kwoti bie ma ya se wo matwa ma mo sa de aba kura wase maka menwe ye we de wo mo ana ka ye nso no wonum asafo mo ntasuo e de ato wonum anim na no e na dwadefo ni bi Sompa kase kura ne ebinum bo nkomo na one more pilot den one chese ke be ye ramu akwata won koda jeli be se emfihia aduo no efise cause financial state ya de ono so wama oman na bokent no ka ban no wan twe na so esa na so no ohini enso kasa so twe ne krampo de 20 years no enke so asabe kasa no wasa so twe wo ya chese den pa na ye de ema no ntina danko akufo na memuo no empanyifo mu ni ma anya try ne lo ye kwa ya hwe se ye ya ne yafa anye ya ne yasan ye chien kotie na na asankoma ne nsem ni bia wodi tuja na dwene yam there charge na makwanta onye the ultimate onye the ultimate emom wo yireza oye period wo yireza oye campaign funa waye no dwene ema wode ye da madan wo yireza oye ana wo jira do fi mo nsema oye ama next time sawa abanu oriye bibia and one aware advices to the government oriye bibia wakachira abana this time no bibi necessary ya
ɛnkaka ma ɔfa ɔman no ho bɔ mmɔden dɛ ɛbɔ kɔ ha aba ha akɔ ha aba ha ansa na take decision na nyɛ dɛ you take decision na wankɔ yie a ansa na ekyi yɛasan yɛakyi sɛ yɛ dɛm apɛ ɛna ma wɔ opposition party nsa aka wo na sa aka wo yɛ dɛm pɛ ɛwo governance has nothing to do with matter akɔɛ ɔno sɛ ɛrebu ma ne rebu nye a ɔnyɛ mo nsɔnhwɛ sɛ ɛreyɛ adze a ɔdɛ yɛ ne newe a ɔbɛkɔ yie because yɛwɔ international yɛwɔ intellectual forum wɔ at your disposal consult them discuss with them play with them move with them and sana ebe take a decision na ɛwɔn nso dɛm technocrats nso ana dɛm intellectuals nso once why discussions are na will take decision one take it devoid of politics. I repeat, take decision devoid of politics, particularly party politics. We if you no one shall manifest, no one can or man and sana I dream you what I hear you man. Ade yabana na bibia yebia and then some maybe over ya onkoye Nana Obra Asankama ansanya watoso miensa eye anka fo hene wono ena abusua ye kokotie nui aban edeka eka ne bi wo fie ena bi wa amanone oman yesa na hene eye Owura Ken Oforiata na wama ne bag brown no so na odani akiremu ewo Addis Ababa na enhyemudie kuma bi bekoso wo ho ansa eno ene mpanifo bi behia ewo Addis Ababa eno achi ansana wakopiemu ewo China abusua de wo munie se ofiri China mam hodom no a obedne Paris man no mpanifo bi nso adi nkomo no ahwe kwampa aban kaya wode wa amanone no obetimi ahwe na watimi atua kan empo sade aban no eso da yese ka hodo bi wo hodom a omonhwe na omonfa enkyeye no sankomobo no nyina nso ebekoso China man no adi nsia kantam se omone Ghana man no bedin nkomo Omaya wadwe so mabie purunum sa Ghana man no emra na omu enni nkomo sabayi ankita hudie ye da aman mienu ntamu no ebetumi agyina no naso yie ne ahwe kwampa eka ye de wo no betumi ahwe kwan na omefa so a sex ka no mo de kyeye ne anase de ne betumi akoso ye hwe ani mu sa nyame ye adom a na se okoduru a de bekoso bia no oma Ghana fo aso ate ne hu kwampa ye ka ye de no ye de faso Eni na ansa na yebetwe no amanade amane abraye no mesra wiemu ohye no te no eya pa no no de pa anono de pa ya yesua ennunuanno ede agum eno ena wohia eye mizo ene 5G drink ene ye kanfo de amawo mizo no ebo papa dwumade bia wudie bia no ye kanfo de amawo se ya wade abedin to anase bia wanya hoho okra no wo pe drinks emu ode wo pe drinks etimi dwudwu akoma ede amawo no mu a eye mizo free drink ye wo mangonko ade wo ho ene ye wode ya frafra ne so bi e wo ho 5G mizan so wodwa mai so mesrao bomodin a memantitu ya ne bo papa efisagensing wom greeting wom eyi wuntina moja e di efusane ama ne manyina akofan enwumre wusi mpaso awankasa no ye bebo wabaso ye kanfo di amao e na fe aperitivo beta no so no e wadwa maso e ma no titiri mu de enie eya munya bi obi a wo kidney ade anase sikyire yade ya wutu ase anase wosa no wunya aperitivo beta ne bia e betimi aboa mo atu ase entem baby a ye ton e de no de ahodo stores ahodo mu nyina no ebubu se channel so no bra Sompa FM ne Sompa TV ase no ye wo Kumase Suame Sheffield station ye ne no e na eben ho pa anase frɛ emai na yentimi enje wo so 0246 270 221 0246 270 221 na mizo drink no any 5G mizan mesrao would when it chemo mama Esther supermarket ya wo eboa kwa Baptist University no be ho na won sabeka bi afe abawa supermarket and so wo mazi post office abawa number no 0242 737287 0242 737287 afe Blay Enterprise wono so wa asinfosu habitat big time wo distributor edema wene ba mankasim asifosu eni twifo praso wano so ne mano 0558 30
0306 wo pese wo de bra wo nso so a ade a wo nsa ebetimi aka sister akua free yenso wo benya bi etu wo ho kwabena bra na so na Facebook minim se bibi wo ho Cloud internet say yan kan say ko akoma to yam top high ya woni enu anam laba fm na din hwani mu ade bi a wo pese wo de internet ye no wo ye ne simple the amount 0244 601 933 0244 601-933 Silent Night Guest House and Event Center say in country say we no European standard pa ade bia ya wo pese wo ye se wo gya hoho aduane na wo pese wo de wo ba bia da na wo ye meeting be ni ade a Silent Night Guest House and Event Center na IPT ha ya nyantre ni ase kwan no so Atra Police Station no Next Junction honum no wo 0540 942916 0540 942916 ewiase e bae ya mediche bi nanso yare ohawo ne amane na ha nipa dasani ewa wiase ye bae ne science abe say yan kan tell stomach ulcer hernia epilepsy koko na ha wana menstrual disorders bema omode mo ewo form sickle cell ne kwade ya ye moso bebe fi so no na ye champion wan kasa prostate cancer ne niema bi ha wo nipa dua mu bia no abe herbal clinic ye de ne achemienu ye honhom fa ne honam fam tanaso apatra pa new site ho yare bia bedwane 0243 345392 0243 345392 na me kan for the amount say ya Bolivia Enterprise Future Life Smart Foods no aba na eba yen so esiesie ni peduane yi wo hawo ne amane bia ni peduane na mu na e de afri ho ne science wo se 23 vitamins and minerals 19 amino acid ni e keka ho nyina no e yade say esiesie ni peduane Future Life Foods no so no e bi e Future Life Zero Future Light Oat ene ne keka ho nyina mesraw so for life alignment haya one multi home NID ehwe ne mu 0246 010 150 0246 010 150 wanada roma ana awiai yɛtena se a yɛde nsɛm no ɛbrɛ wɔ mo a mode adwenkyɛ ne baeɛ no momfa to so na membobɔ so tɛtɛtɛ na yɛnkɔ adwenkyɛ yɛ a mode afa Facebook live no so no yɛ mode aba no ɛda mo nyinaa mo ase na yɛnhwɛ sɛdeɛ nana akua mo aboa tena Blakema Central wode aba ya wono nso so awiai o ma ya dwumadwuma Filipo kwa abere kasem otimatim wode aba wono nso ma ya dwumadwuma na hema sapon maame na apomotesan wode aba ya sebe makoma hemfie wode aba Francis Kaswa Datus wode aba saa so na afra motos nso wode aba wo se anwum awiai wo hweye pa e wo so magazine wo nyasam keto akura Master Planner Junior Kentampo wode aba na afenso so no Master Opoku Electrician Bantama fitamu ho wono nkwala nyina mo so se mo hweye keke so wakaso wode aba na afenso so no Emmanuel Safo wode aba Steven Atuahene wode ebai Shifman wosai wode ebai saa so na na akua mo aboata Blakema Central wode ebai Master Planner Junior Kentampo aka BWM Fantastic Global Force wode ebai na afenso so no edoso yemfansi dan yep wode aba na afenso so no Master ya prekon MC ya prekon wode aba Brennason yemfansi na Sompa nkomo so mame adazo bola ne dom no betenase no de Sompa nkomo aba wakwa Masanti ye bo Benedict Kuku a akosua somo Libia Burger akosua jewa kode afia jewa kode mame ya Grace of mame premier ne sanso so na Murphy na fenso fi de dwuma dem ye da mu nyina mo ase na na kwabran kasi ni awiamene o hene ire mame akua ye bo a esia makua